also when it be what drum diabano. And I'm a wa. Right. Dome said diabano. Emma diabano say. What I said here. Emma and no mere be seen there. And I'm a wa. Me wa. It is a what tenacity. No. What would don't toss if you and toss if you now hold on what shall we say and yama ye my papa what if I what to what you so I saw trust that's why mammy penny what you bossy the kind a human asset bossy curriculum for other democrat papa vesa no my yam and sanka braman fru papa bossy and my brother chami huishia then scatom in some anahe scatom in some anahe scatom in some anahe to anamo braman fru papa Machia power minya bi. O sa tale anu ofruma egu abonten. Yetu fo wantie. An ye di wa wo hu dwa. Nti eduru tama wo pa wo no. Den so be den ubinya bi. O sa tale anu ofruma egu. Eye simple ye be yi wa wo di afru yam. Oba wo pa wo awale. Oba wafo. Oba wafo. Obehia na nufu guwiem se do kom mpreko ano ana so ka dress ni ho anya wa dress eye is say wa wale betimi agu because sunsuma ebe wale wo no ana sunsuma no betra wale ni no wo ye telo what you say here what you say ana we nante wo what you say enko what you say second oba betimi dress wo ho dress no oba dress no nsha dross no the say happy o ka some atale e shame no ebe drum ebe biem eyi nyansa do oba na ntinka wusia ni sei eye easy say apam ana sunsum be fawo sunsum yase obi wo sunsum awale a o aya na oye ababa me so da ye hu da enye nyina na so da ye hu ebi chi usika ebi pamo waboafo ebi ye sunsum chi am di wachi we soja we posini what you say there it will arrest we ye die what you say and do wachi no wale obi su your receiver yale ebo no kwa say ball club mana dey abo obi receive the amount because of your wine for you open or jede amount what you say ti say ni pa na wonam saa ha we mu na wonam saa apinisie ni saa bebere se we mu ma me papa yi brother sister hwe to anamo na atefa kwa wote wade so yatia bre yakatre yache oh I was so for no omba mo kan so mutimi ne maame o maame nchen onna ni mi nhia yo o me boss nkyere mi o nti bra be bosso ene me metena se na yem prove di na mitimi ye nti oh yatia bre oh yatia che what yache adie be change na when you free dia what ni dia no wantimi amfa amo what you say bra ni enka wura ene awura nyankopon mum what you say dia na wo soro nsane na wo fa dance e free soro nya dey embra brother obi tie mo se papa me yale ha me no papa eyegunoria yale me dia kire kwa kire kwa bente yeso na nso ani nuane anso bema dia me ye bia no enye yie mame aduro bia manum bia enyeme bia ntimi mfa me kwa na bitimi de maba ebei brebebei tu anamo na bra paka besi abrepo junction oso ko amanfrum oduru amanfrum a wosi besi wa amanfrum station amanfrum station wa kwa no pe ba bia information center ni si wa kwa no pe si information center na si wosi a teteko number na ye bebo no pre Risto, ebi obi tie what take more person to mama. Number 0243 0243 59 59 30 30 99 99 0243 0243 59 59 30 99 99 enone ahumano Enti fa number no na faka na bra papa
me yale ani fibro me die chinia eneyi otokoro na du ene me nyankopon eno nti no wasimi adifo nyina mu nsafo ahene adifo nyina PS adifo nyina ka akiri ote ase area piao enteme odurumani mu amfo so nka wo ha wonjere me because minim dia wode ba ne dada tuanamo na bra na ne memebɔ mpu na mpu ne improve sase bibia nkaka papa ne ensuan kwaje grede ote ase ebia me ne wo kasai wo ya me papa pani stroke yale ena etete wo enyanka ho nto femu wo ha tes obi kodan ne honam hyehye no oya no ho wie ne yi eye sunsum mu ade tuanamo na bra na yale ni nwane mfiri ni pedua no so ni enkyerɛ wo se biribia nkaka papa wo hoi anya grede ote ase tituanamo na bra ne ehwenya metumi with the certain pay for Canwan, say, obviously, you do a matwa. I don't see there was OT and Seminole, and any air corner. We had the air course of Brabomoa. A room maybe and the idea says, Ubina, Ubina, pa, and any Ancasan, so you can't be in Givo. Who say, Uncle, Uncle, none, my dear answer. You'll be a phone call tomorrow. I am a name and Sabo small impro with him. I want to ask you. Obu on my water see a friend handsome. Mammy Free, one right. And some commercial home, I'm free, yes, some kind. When you aim, when you vision, oh, vision can number near bottle one mono. Cover for number not trace yaba. Abba who said, yeah, can I know correct, and I never correct. What you say? To an amona bra. Any member mpunimpu ni encho asase biribi wo yi akwa papa nsi ni tra se meje grede sunsun yema etiefo enti se uyi obi na spiritual marriage wo problem ba ko 77 spiritual marriage nko a uyi obi na uso da se obi no da wo spiritual problem ba ko 77 yes pa onim oh spiritual marriage ahụ the amount what a how mako 77 who was sick some home problem who will favor home problem oh it problem oh a war problem oh corona so no and 10 easy war brabum what sense what ya real problem ne kuraba taye bebere sa among for spiritual marriage kitu ebe no oba bitimi ka sa papa me oba wetimi ye amaware no so ni ba oba adwuma ma ne kome wo kura se me kuro ti papa me de so ni de ho na me hu no ka me ti ase kwa me ye ware abrante bitimi ka se so na oba me ewe me se o mabie mu that's all papa de nkayo oba ya nkayo ba abrante ta de o kanu na anti amfaso tu alamo pese emrene ko pese be kwa homa so na ehwe nkofo hawo ani mu ahodo a me na mo so enso betime de aboa eno nti ye bi ahoma no e de atum sa abiri ya wonso betime aboro 0243 59 30 99 hello odini baby akasa free Borre. Kwamna enu aye ensu akwante. Want to be a nibi. Kwamna oni bibi. O ma me odo ba so we. Offense Obofour. Why not tell you? One day, Afia. Ane. One day, Afia. One day, Afia.
ɛnyɛ wo mpena ɛna ɛnyɛ wo gɛ efia na wo tim ayɛ tete wo mu no hwan na de afia ɛwɔ fie hɔ ɛnyɛ hɔ adeɛ bi na wɔ apam na adeɛ na wɔ apam no efiri wo maame mu fie woyɛ brɛfo a obiara bɛto sɛ woyɛ adwuma na wapɛ w'asɛm but deɛ de sika bɛba wo nkyɛn no ntumi ba ɔmo wie na ɔmo pɛ sɛ ɔmo san so de yaleɛ bɛto so otie me ɔsoro domboa a bɛpɛ m'akyiri kwan wɔ amanforo ni ni nkɔmɔ wate ɔba abrɛ mu ataale yɛ dada na mɛfa nya adeɛ ma amen right also wobɛtumi abɔwuram na yɛde nkɔmmɔ 0243593099 masa abrɛwa bi tuo bɛyɛ dɛ wabɔ 0243 243 59 30 99 0243 0243 59 30 99 pato ɛno ne ahoma no wobɛtumi abɔwuram pɛ sɛ question bi wɔ hɔ no mu a obisa nyamedifoɔ nso a akwan da hɔ pɛ obisa no na ɔmfa ɛmu ɛtiri mu ɛma wo ɛho biara nim pressure biara nim hallelujah bɛba kyɛ ɔdin baabi akasa firi agrɛ kɛnsɛm a bɛba kyɛ yɛtie o okay ɛnka hwɛ biom wo papa wɔ yi o mɛpa kyɛ wo din baabi akasa firi pakyɛ kumase fan kumase deɛ ɛsɛ so maame adɛn nti na wankɔ nursing training ɛnyɛ saa na teɛ na wonim adeɛ paa bɛyɛ akyi education firi wo nsɛm fam tu ana ɔmode sɛ wɔde sua ana ɔmo wie asie ɔmo yɛ sɛ nkɛbɛ mu akɔ akosua beautician work to ɔmo yɛ sɛ nkɛbɛ mu akosua sɛ deɛ ebotire na wankasa wɔ honam umu odu kakra utie me but wɔ problem ɛwɔ relationship mu ɛyɛ twa so kɔpɛ wataale ɛyɛ dada na pɛ nkyene boɔ branie ni nkɔmɔ why mɛpaatɔ yɛ wɔ amanfurum Braman deɛ ɔbɛfa car furo no ma besi akokɔ space osi akokɔ space a ɔbɛnya amanfurum car straight mɛhwɛ w'anim hello abusua pani ate sɛ